Abusia, mese me da sole ya. Adwene pan ni me da sole ya. Ogoro ba akope. Owura Ibrahim de Mahama. Ibrahim de Mahama. Hey, Ghana de Shema Ghana tie for na me say, ensem atwagu de. Me say wo yam po be hyew. Me adwene pan ni me say wo yam e dey e be hyew. Because hey, na nsem be na ekoso yi. E de be nsem na atwagu yi. Ah, na me da sole ya. Me ko hwe me letter boss mu a. Abusua, me adwene pan de. Wo say me fa bia nya de ensiem o. Na me say amanfo ensem mo ka for Ibrahim Mahama ho nyina no abusua ensem aye kato Ibrahim Mahama so no me gina ha ka sa nokre owura Ibrahim Mahama otimi me sign tida me adwene na meka na se mo se me boa mo se adwene me boa abusua video a expose no video a expose owura Ibrahim Mahama no ye me sa video no na me say afi 2023 udi sia metwa ye go video no mla ne ba mbebo mutuja Senior man Ibrahim Mahama Ogbodo wine data cement na moshi Ibrahim Mahama the Ogbodo wine data cement na moshi Adwumpahi TV ani Beki TV ebusuya nyina se da wase bebre Ogbodo wine Ibrahim da wase bebre data cement all project bibia ye bibia kama ene itwagu no aka nso na bedu nyama ne ya nsada Ibrahim Mahama Adwumpahi TV ani Beki TV se bia wo bia wiei aseda bebre enkoma wo aseda nkoma bebre ene itwagu kama no Adwumpahi TV ni Beki TV so mo da wase pa ni ebusuya nyina the Ogbodo wine Ibrahim da wase bebre nana etwagu amuhwe kama Ibrahim Mahama baby a obi a data cement construction work nyina bibia ekoso kama ti Adwumpahi TV ni Beki TV so we dey wase da de ni ebusuya ni nyina de wase bebre abusia me papa Ibrahim Mahama eja nyame wo nhiraw otwaja po boss ro boss ase no eja wo nhiraw pa se watimi atere wahyem ama ebia so eye adwene pan ena busua so mbapa Ibrahim Mahama abusia me say papa we nipa bia on ewia se won ben obi a webu na bonfia papa we abra ne ho ase na wa hwe 1000 bars of cement me ne ka say ene ya etwagu me ne ka say 1000 bars of cement to jata the cement abusia me say enhira so yeso osubi be so na mbapa Ibrahim Mahama woni ye mampanyini Mahama na me onhira mo nyame wonhira mo ontomo te se ontomo nkwandam o ma busua no enhira entonkoso yewura eye Mahama wati ase wonanna waba no nyame nhira no na no so nyame nhira wasefo mbapa eye Ibrahim de Mahama adwunepa yin say me one man champion Ibrahim Mahama nyame wonhira wati ase detachment yete oso a ne asole abusua sa wo president papa and ayew dan e Ghana sa wo table to sorting abusua wa woni tua 1000 bars of cement and yewura ye Ibrahim Mahama 1 cent ponim mentia 1 cent me rentia 1 cent o won ewia so tivia se hwe nya ka tiro se wote wo a na se wo adwene papa kitawo wote wo na se adwene kitawo no e adwene pa ye se abofra ohun nsa ohoro no wone mpanyimfo ene didie tie ne pa abofra ohun nsa ohoro no wone mpanyimfo ne didi na nyame nhira nkohira eye Apia Stadium Apia the stadium wonya pesem nkunya kafiri akomam ye se nya nipa bi mu etisa Apia Stadium ewo Ghana nka Ghana man no nka obia no ensu ko man no ayeye Apia Stadium
woyɛ the stadium say the Ghana stadium nyina hye wosa Ghana stadium nyina say do hye wosa na wa wo hwɛ abusua agyemesɛm mpo 1,000 bars of cement to wote hɔ na sa adwene bɔne kitaw na te wiase a ontimi nkɔ wanim wote hɔ sa adwene kitaw no anya a ontimi nkɔ wanim da ma adwene kitaw no anya adwene papa so okuta adwene pa ma nipa bi mu nka bɔne fa ho tie nie pa mun share video ma me share video no sa wo tame mpo a share video no na enko akiri so okuta adwene bɔne a enya de bɛkɔ da me kan okra kyerɛw na video we ya me yire bɛkasa wo me yire ebɛkasa mma ka bibi kyerɛ Ibrahim Mahama. God bless you, sir. Ka bibi kyerɛ Ibrahim Mahama mame. Thank you, Mr. Talk. Ibrahim Mahama. Kasa mame. God bless you. Thank you. Yes. Sa pepe. Sa pepe. Sa pepe. Sa pepe. Sa pepe. Sa pepe. Dabi. Dabi. 1 billion assembly yeke. Thank you. What you say? Sa pepe. Yes. Ibrahim Mahama. Yes. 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 It's your comfort Jata cement. Adamao. Yes, Remo. Jata the cement. Project. Yes. Cement near Papa. Okowa. Ibrahim Mahama. Ya Papa. Yes. Ya Papa no. Sa pepe. Yeah, dear. Ya Papa. Ya fa de ensie. Ya Papa. Ya fa de nyade ensie. Ibrahim Mahama. What you say? Ya Papa. Yes. Enti me ka to say Ibrahim de Mahama. Ibrahim de Mahama. The whole Ghana ogoro ba akopɛ. Hey, wo wo ye ogoro. Yeah, yes wo ye ogoro ne de, wo ye ogoro. Opa, ko hyepo. Me ka no kreda kyerɛw. Na wo afiri na ekro. Efiri ochena ekro. Efiri na ano ekro. Efiri 1,000 years ekro. Efiri emfe pepepe ekro. Na onim na betie opa na aso no. Wo betie opa na aso no. Utia na aso, wotie ye na aso. Me ka kyerɛw pa. So wotie opa na aso a, wotie na aso. Odo na de wo papa no. For sa odo ma no. Odo na wodidi papa na chi no fa sa odo no me ade pan e odo kronkron odo amu odin odo a etwaguo na me adwene pan no ene na bo say yes we are the real people ayo ewiase dwene pa me ka say me tu kwan asem papa atabo ka kire me say ukodura kwantom hu a mo wadwene mu nyina nya fita asem da bia me ka won wa bia nyankopon de adwene kitae no e de kɔ sa na wiase tie se wo no obi nam na se wiase a wo no obi nam no se nyankopon ehye nipa na no aye dai no ma nsupa ata agu so owura Ibrahim Mahama nyame nhira wo ade na waye no what you say? God bless you. What you say? What you say? Sa pepe. Sa pepe. Sa pepe. Ya de wo nche ya de e me ya fansie o me adworo pan e de ko afa acha me kwa kan ye wo nche ya de me ya fansie me ne me yire ene me ma ene asefo nyina no nyame wo hyiraw 1,000 bars of cement ye ko yegun kran 1,000 bars of cement ye yegun kran. Don't compare yourself with adwempan me ka no credit kyerɛw ma adwempa mra wutirim ma adwene papa emra wutirim what you say sa pepe ye de kwa akɔ ya adoye yesusu no ye yi akoma mu na yesu ya adoye na adoye na yesu be ye no nyankopɔn fa so ye de e ahyiraye nyame won to ewura Ibrahim Mahama enkwam what you say nyame won hyiraw wone president Mahama nyame nhyira mo na ade bia mo ye bia no enye de enkoso say yantu e botom na papa yi atimi ehu na komam wo no sa adwene pan ne ekuta akoma pa adwene pan ne young guy what na busua young guy o jeje ne yire so ehu abasobode no ade am yema me yire nkuanti on social media ade am yema me yire nkuanti no eye wura Ibrahim Mahama abomabaso 1,000 bars of cement na me nhyiraw papa won to kwanem se obi bia be de ebekoso ye do efiri akomam firi na ekro no me ka kyerɛw Jata cement wo de diagro pese wo da edem na dan no wutimi dem na ahoto nko ade a Jata the cement nyame obehirawo tobi na dem na wo so fasi dan na dan no de si a 1,000 years mesrew ha abusua enya ade a dan ho babupo nya ade a dan no be furofuro dan ebe gyinem gyire to wura Ibrahim Mahama wo ne wo nua
What you say? President Mahama, any appear the stadium. Hey, me say appear stadium crowd there. Appear stadium crowd there. Appear stadium crowd there. Na me on shamo pa. If you say we person minkum nya onko so abrabom. Menya person minkum nya. What you say? Adwene pan ne me de manu asi. Me kan for air tap send. E da mamo. Tap edwuma de ku a o maso ya se na. So se niska e de call my guy na mko ade a tap e na me kan for e da mamo. Promo code abenya ya adwene pan no first time na use a sa pepe. Na me kan for e divine organic skincare product. Eso e da mamo. Divine ebe boa ama so skin color atoso na me kan for e divine pills. Hey. Mama de penofo pa. Mama e penofo. Num divine pills na ono fo nhye otomo bibia nyenya so green o kala enane se beki tv what I say e wusu amesaka fo attachment e da ma e na etwa gui attachment e be boa ama wo so no enka ne pa no won so ko num ensu a ese efre bibi kula omoto no aha ene ye attachment esi da ma wa wusu e ko disi kura wo hia bi se attachment esi da ma wa e ko disi po wo hia bi ho so hwe na so hwe a wangasa no e be josem body no Adwene TV and Sebeki TV. Omaso ye bia no obenya discount kama. So o pese we have stock ese na otugum mpa. Body no Adwene TV and Sebeki TV. What as Ure Ibrahim Mahama. We say Ghana ye moamo man no enkoso. Adepa wo fia ede eye adepa wo fia eye. Abusia me kwanya ba kohwe nko kan ma akon 1000. Hey. A dos keke. Peace out.